store mama me kofe adwuma bia na omo se akra ni sha okay nti o se me ye provision store na bosumi bia my account amano okay account na me ye man so nya se bia wo tua meka o ya o se me fan ko tua light bill nti ofre mi kunu e wo phone so no fa na ni gan ofre ne phone so no bisa ne se o yire me de na kwotena e ho na o se o mpe oba fie no wo hwa e beboa wa na se mboa etina provision store no e wo mabusua fie anana wa hefa wo fa fie etina wo sanka na okuru nyina na kwotena efie ho ana okuru so mpa abusua fie ana no na han bie ni a han biti da okay nti mimi free ho no man sesa me ne ma nyina me sesa ne o maketo e bi se mesa aba nchen nti o ma ono eba ho ebu akwa ona me nso makwa to nsu ho no okay nti eye kakra na edibe 3-4 months 87.9 ana minya akọ ye fie o ba bia na meni me kunu ten sister bi frame say na ukunu owo nua ba akọkọ bi o ana na msi da bi ana o say enioma na girl ne ye no ase omo ahu a te say de abro omo so nti no omo frame bisa me say me kunu wo nua ba bi wo ho no ma na msi da bi na omo ye mema nko a nti obuka che me say girl no ba ho a oba be sisi niema first na ase oyiyi nanim sie de wayi nanim a obetena abonti nyina si niema ye videos wa hye kan kitinkiti bi na membra efie anam si o matin omuka che me Wednesday manko ti Friday me come ankra me kunu ana me call efie me call ye no na oni fie me so me wasafo anti oba na me wo edem ho ana o se waso dendende manka nche o se shana wamba ha se na sometimes no edika aka chem se efie wa ma memba ho na sese opese otu free ho na ninje ho se na ne neoma bi a oye nti na okasa empra wo twene nti se be ya me ba omombo mamane ti me fu mu ko ho no na o se waso dendenden manka se mba anam so nti asese de no ka na hye e ma de hye nyina ebrasom se akoma mo nsem dwumadie enenso ye de ba na ye de beso mo dwumadie enamonua TV Rabi 1 TV or say Chrome TV and a Fay Papabi TV so Facebook Akoma 87.9 YouTube Akoma FM 879 Crofama so yedem wa Big Love Radio Spain OPD Radio Ghana UK Ghana Radio London womo nyina dwumadie ne information centers no Depa Information Center Kochi Atija Joso Abnasi na nabebre Kuma obodoma sem yada mo ase senden so mo kan ye ho Akoma mo sem fan club for ntia shronkom na yade ema mo atonso dwomo mpaboafo mu nyina da ye chiachia mu nyina da mo ase yenim sasa bre mu nyina mo na so brane ye adwumadie no mo kan ye ho medin ade ama Serwaa Sarpong producer Ishmael Haywood ne Nana Kuya Koko present Evangelist Samuel Mensa ena fei obapa akwahwea sikapa ye nyina yakabom ya yede dwumadie no eba abesom wona die na besie sebema beti sika ye ba ho ade wayire wompena die se de wiase ne kro na ma no mesesefo no wo mo se wo mo age atomo na die na besie pa sebema kwakwatwe mpena ewo ne yirachi waye wompena na mesesa abepie so na yeso empena ne nsa aka kire mesese se ewom sa mesese yi mia na mese me do wo me tisika eya ho ade na enso me mpran ya wote yi me do no echa wabusua asemi bi esi enra da na ede na kwesem eba ha ye hyase a na enne ye ba betu opone abisa Mr. se edienti ena ade oba kwa gina nyame anim aka ntamadi nsie na sakoba mpo se wo twempena wo fa buo ene ni die ema obai na akwa babiem ya nya bowdi ni nyina biem na de en Eframe Nana Awusi. Nana Awusi. Okay. Eno aye no wo hyase a mo Nana Kuya nyame nhira wa refie. Nyame nhira wo pa. Eno aye no wo hyase a bobo nkomo ne so bia ene ade a. Ene ye ne be ma ne be kasa ne abisa ne sa so de ene si ya sam ya seye wotimi e ka kire wo. Enti nkomo no ye hyase ye mfa si ba bia eno ada ye de si ye no. Me ba cho me kunu ana atena for 2 years. Bonidin. Ode Thomas Adakwa Yadom. Okay. O ye sofo. Na menene tena ye no ye ntene bone. Enti ewo ma na
ye ware ye no ana nyinsan ba mu nti nyinsan ba mu na me wo ye na me wo fa ye se me kopa adwuma obi adwuma de ne awo no ebeye bibia o nti mesi dan wo ebuakwa nti ehonom no provision store na wo ya ma me nti ewo ma na makwa akoye ena osise me kopa obi adwuma oba hihye mra ma me ena mra ne so no akra ne ka me ho obi adwuma de ompese ne wo fa ase bi ebeye obi adwuma nti me ye adwuma na ose month bia no ontua me ka ose me mfantua light bill nti ofre me kunu ebisa ne se ehonom na me yire wo yire wo no di asem na wo ka fa ho wo hwe na se wo mpene aka na me manijai ena oso enya hwe na aware de eno ane nti ase ena o ka sa kire me wo fa nti me wo fa recording no na o send de ma me nti ye senka ombra ebuakwa obi na o se oba fie de ompe nti no me nkwa ebuakwa ho na wo ma no na ba ebuakwa abesra me na me suma kwa tonso akosra no nti we na ewo ma na efie ofo ni bi frame me ena mo se na sister mesre wo ukuno wonua ba a oye kokko na mse me kunu de omo ye mema nko a miensa oba anim ena mo se ne ya membra fie na memmehe mani so ade oka ne Wednesday ma nko nti Friday ana me koye Friday no me koye na me bisa me kunu satam so no aka kire me se hwana ma mba fie ho no mu biem na efie ho se na ninje ho opese otu free ho nti media minim sa ya mpa na ninje ho no nti ewo ma ose se me pese me ba fie a me friend ansa nti we dia me kono ma nkra no nti oba na me wo fie na ose waso de ne ma kan jo se hwana wa mba hase ana me kache nti sa asem na me se de no ka no ehye mebufu na se onioma a wo ye wa hanti na umpese me ban na ose anene ma ba na me start se me ka bibia che na afede ogitu mu se wafa machi wakwa kofa oba afufro a girl ne kra no nyinsan abema ose waje girl ni sika 55 million a police force girl ni se wanfa ni sika amana obema police for aba abeche no se na ni nyina oboa na nyinsan ne de wahye girl ni nyinsan de but sika ne de na oboa nti ewo ma na mekas oka se wonye biem no me de megitu mu se yampa wonye bie wanu ne ho ana me sa akọ ebu akọ nti ewo ma na waba honom na test me message odome okeka ase odon semti minim se we girl na adwe afri ne mu a asesese no wanu ne ho se na opese ase oye ade bi a me ma adwe nsan ma so se one girl no da so sa wo honom nti we na ewo ma na me sa akọ ebu akwa honom na me kọ honom na me yese me ne girl no kasa keke afi de oka kire me se hwe na ma nya ma ko hu girl na me nkọ ebu akwa ho obeba honom na se me de menya abande na maba saa time so na wadi ka afre me se girl no wa block girl no na ofre me anadwo be 9 ka kire me se girl no the police for abanin che sese one girl na nko fia efie na ya han no one na nko ho a omo bechi na kotum enam se nchintum de ebe se wo life ntino o de ene ne nko se woni ni nya bibia de a ene ne nko ena o se o de mema ya nchini ntum nam se me de o ya chi utuma miniska me de beba bebelu ena one ne koy se na de o ka kire me se police fo gina honom ni nyina na oboa nti wo ma na ne Sunday me call honom me call na chese me kunu ene oba no chese anopa na me call honom be 9 mu hon me call na me kunu ase wapie ba bia opie free buy no na ase eyi age no na na wo kan osre ase oni obi a have sex awie no sana na me hu no enti saa dan Sunday no so no Saturday na sana Sunday beba no ofre me ka chem se wabo girl no we pia ne kura hwefom na m so obi a onyam de wo pia ne hwefom a e bechew
na me kra na wo ne mete wa anya me santinya abotre bibia no afrɛ me no aka kyem sɛ na ni nyina oboa ompia girl no omonkon nti me behu ne nsɛm na aye black na mse na adan o se girl na efre police for se wabo ne nti no se de be ya girl no akoma beba fom o se onka die man nti o ka girl no die se na omo sa da na omo do na so nti se oboa girl no wombu ne bia nti me kwa na me hu girl namse na mpacho odi ene abranti o ka che girl no se hwa na wankasa na girl no se debi mama nkasa se sei no ewase ye hu bibia ti girl no bisa me se me pacho na ehefa na wo ana se me de me wo Ghana ha ya se me kuna twantra ka che girl no se me wo ma wo tia plane ticket 1 billion ade me ma ko Canada se me nkosua de me ne me ba no me koya me se me ne na jan ofre me a me mpeke ne ko me peke nso a na me chill no me mane ne akra ne nkasa saa na okoka che girl no na osaka girl na busuafo nso so se girl no nso so ayi one ne yire jan ono be ma no ne yire jan nti no oni yire bia nti omo do nim se be ma na omo ne ba ne wodo oni yire bia nti oka saa na omo de omo ate ase na me bisa ne se na ade nti na me ko honom na girl no ewo honom na ye didi nkomanti secret bia na ewo honom entra o twa me ne girl ni nyina no ni nyina pie enti okasa me nde na me twen se anka girl no be sori akọ na anka me ni me kunu ewo ensem kaye bia ya ka still na girl no eda so te dem honom me manim na osako dware bai ebesiesie ne ho owie ye no still na me te honom a me dwen se odware ne kra no nka oba abekọ me hwa na time okọ na me de me jane honom me jane o se girl ne kra oda sa da no kra oda ho ma de sa che ya o se si niema kra sa ka ho na so mumie no na no mayo madwen se ade na ayi boni ano mo be ye de atia me nti no me girl no me kọ honom na me kunu me ne ne di nkoma na oyi akonya no eye single ana ayi double one girl no ti double nim ana oso girl no nsa ewo omemanim aka kire me se nana ewo mu se me do de na nso me do Erica pa na ode girl no ensa na me kunu ti girl no nifa so ana oso girl no nsa ade to no me kunu ne na so ana oka kire ne se me do na nso me do Erica pa okasa no me me yade but me ano na unse ade de unwu ya unim de awbenya nti okasa no me ya na me de ma nka hwe na mse saa o me sabusa no na osakan na mse yo ane wa ya ade pa nti me bisa na se nti wu oska na girl no ka chem se me kunu ka se oniska na oboa na omo pie krampo kwa rage condos so oni ni pie kwa rage condos na me kunu de ostimi hwehwe to so nyina na mse yo na da wo no anya wo sa rage one wa nko da dida fa me nko hoda efri sa mo twempna ware ye nyina ya ware nyina mo kra ye nko hoda on fa mpie edu birthday nso eno kra on rehye me kra okay ko ni mai edu ne birthday a me to ade ma no so edu me dia o se nani abre wo ye na ade bi last time cry ye call wedding e wo ya soro girl bi twa me ne picture eno kra me for so na no try o twawie na me se o ma me hwe picture no o ka kire me se girl na ntwa picture ne ti wadileti ana me se na girl ya o da bia ma for the phone ma no twa ye na de ono ntwa ne ye se na ni nyina no onim se bia ne mpena no ebe hu wo ne phone so adi wa ko twa ntro se me wo abochire nti asem no okache girl no se me wo abochire na girl no so ono so de so onim nti wo call dem ho na ohun se pictures bobo dem no se na wife de ne hu ni asem nti ye ntwa so wa ha ya ana okache girl no se twa ne bona ono kra no wanim twa ne bona nyina akọ so wanim ana girl ne ko hu pictures no
Okay. Catch me say. Me kunu de ni ra dem ho no. Starting no de ni e be so pen for no de ni ra dem no o si ana. Say wa ware o pictures ni. And o catch me say me yere kra no me de ni kodru Canada no. O si woni meja ntin twane bo. Enche kra ye best inside divorce papers. Sa no catch girl na girl no say yo wate. Nti me call them ho no. No way wedding pictures ni na every dem ho. I see from. Nti me ko hu o ka kire me se wondome na odoge on pa no ana me fa pictures na wayi yesi ho ni nyina me ni mi nu de no me de se kan etwetwetwa mu ana me ko hye no nti me de me ko e kra me ko e ni nyina na opa ma che o frefre me pa ma che but me no asem o ka kire me nti no na me ni odobia de man bi na obi se wo mpewa se nye force se chinchina obefo so mo se ondo nti me koe na me bo me maami amane na starting so no na me busuafo empene aware ne so adentia se omo se be ma ne kasa bebre ba omo anka anche me se be ma ne kasa bebre na omo se ase omo ankasa omo anye specific anka anche me na so omo ka che so omo ni nyi be ma ne ho me so de na minim se menya sofo a se me kwa adwuma me ye pharmacy adwuma me kwa me mantem nti se ono nya adwuma kra na se otifie na obọ mpaye kra na eye better sin se mekwa akofo obi a obeha me nti na minim se menya sofo a obebọ mpaye amabia so me ne mabusuafo so enso se na enya ne sa plan na amafa na nya sa na etie ebi wonu mo otimi frame se 3 days kra wondidi na ma send sika ama no na mekwa ebu akwa no mi me bangi mu sika nyina evise mintimi efre bo akwa emba ato nsu se mi beyiska timi yi misika ni nyina ade ko na e be say misika na 3000 okay nti wo frame bia o se bia mi ndidi enu bi na meyi efise store no enfaso no enya me de nti no mintimi nko yiska wo mu ena no so enfaso ne ndo so nti mi amisika na amabo anu enu ana mi yi ma ne sai bi wo so kwa akra no na mama niska me maniska na okodura otimi ka che me se okoye rounds bebre nti ne sika no asa ti me man case ka obesa ade ba se akra no otimi ni girl ne ko akra ne ko di 2 weeks ono agiska wo ho no na woni oba hofro konkran no mo akwaji omo na mo akọ beach no mo akọ ko mo ni ade me de se misika na oje ede eye show nti girl na mpo ne bie na no ka sanse mo nyina kire ho okay fa ebra yanim eti ebra akwa wabo abusua mane ade ebiem ne siye me bo abusua mane no na me akasa me ma me ka se ade ne de me ana mitimi gya ho na menim se de esi hyehye me nti ontimi nka nche me se minja ya na se ma minja nti de me akasa medwuna ebeboa me no na maye nti me so na menim se me sat na aware no so opa ma chew kra na metena aware no a emboa me ena me kose sa me nioma me kose sa da na me kose sa me nioma e wo dem ho no na oba na da ho no mama ade achi a wasi nioma e wo fie ho no a o konso nyina enti me medru ho no de mankasa ena me start say me sisa me nioma me sisa ye no ena me fa edem ho no bibia wo ho bia me sika wo mu bi ade ne de na wo mu a fridge TV akonya ana bed ni nyina me sika wo ena rent kra na ye de sky ye de rent ye nyina me sika wo wi aba ma ye breakdown no na ye hu sika dodo a ekodi mu a wotimedi oba afoforo ebedem nti wo de ko woni ma ye ni nyina me sika wo mtimi me nioma no ena me fa fridge no ene TV no Ose adenti na mafa fridge ni TV na enya media ono ani sika na ode toy. Nti eye akasa ne ntokwa gidigidi pa. Ema oni mi sister kra koin mi sister ye oti oni ne koin. Chese na enye easy kra o na minim so betima yesa. Nti esesa enema nyina akowe na me wo hwa na inspector bi frame. O frame no si mi kunu di ma asema ba askwa honom se me ni mi sister be wia ne dem ne o manyina na o mo frɛ ye kɔ na o mo bisa me se ne asɛm ne tie ana me kyerɛkyerɛ o mo mu se
ade a wodem ho nyina me sika wo mu bi enti de me pen na me fire ne TV ne fridge no iti omu bisa me se na fridge no meye ne den anam se fridge no me de akra na aduane ebehim ena omu se na TV na anam se TV no so me ni akra ne behwe enti panyin ne ka kire ne se uyire se oni akra ne be yusu dia ene omu fa ma wene emfa ma ochina enti no sorry na ko ose masafa ne ntade aka ho nti omu bisam se na ntade ne so me ne den ena me se me mfa ne ntade se yes sane o mano bra no efa bag ri a ne ntade wo na me ka chen se eno nka me den nti odi kosi dem ho ono peja bag ne adi kosi se be ya police fo ne be ka se mafa ne ne omo so de akire kohwe na bag bi ansi bo ti me ka se ne meba honom na ma ba yi bag na ma na o se hwana mamba na ono abekwa akohwehwe bag na fi ono wanka ho asem bia se mafa ne bi nti e ho ano afre me block ne kurabat ase me block na be ma na nya chance bia opese o send scan na me ma block ne nti mi sa yi o ma na wafre na wabisa se de akra ne ho sitie nti manti ba be endi last month no and o send 1.5 se me fanto to bibi kakra ba wan body se me fanto bibi fa na se me fa makra no nti ma se ma me ka amane ni nyina enti ano ade apote ena ba ma no gina so a se kobasa wade egu a yentimi nkasa no fafa ye de egu a wade no ebra kobasa ukoye a ukobo abusua mane no bema no omoto nsa frɛ no ema ne bai na wo mo bisa no de nti a wo ye osama enyina so be no de ma abusua eba sa ne de omo amisa bema no ebisa no wa ye ready say oni obi ankasa me medical bie ma no say me nware bie mu dia sa na abusuafo ne soso etie okay say abusuafo ne na atoto nsemagu maso say hwe na ma nware bie okay nti omo amisa ne bibia yegu so adi nkomo no da roma producer omo wedding pictures no na mu de bia gugu so de amaye be ma no hia no wai wo hia no wai ba chwa na me ye adwuma wo ahi atonso high school honum na me ye adwuma o madake sister bia ne kwa asori na na ebi nti na oye sofo na lady o kache lady ne se me onfa ono ne number mami nti o ka asa no me de nse sofo e bia wo hu bibia afa me ho nti nkomodidie ma no se ase me buade nti opese one metsa na nyame se miana opese miana meboa ne wa abrabom o se o si a wono no se opese wone otena na nyame se wa no onwa wo wa wotie ye ye na wa yo se sumina so ade yi wa na nyame so onwa wo na ubuade e na oka ne se ya akire wo asafu be mu na sabe no oda no wo sa amo sorry no mo change eyi no ai edi nti se no mi nchede ni media okay eto oka ne sa akire wo no na wa so wa wadwen se opesofo aware ai na ka betime di sofu mame oh ka metime adi okay nti oka so ye sofo ni nti na ma oje tu mu ana se wani ankasa na eje ne ho na oye sofo no na mani age na me ankasa no me hwa na obeboa me nti na ma ade na hwa ho so obeboa se empaibo ene ase won se obia no bibia o empaibo nti minim se me no mintimi mbo mpaye nti ono betimi a support me wo empaibo mo na nte kakra nsa na wade ne ba so mo na nte di sai na afe na ebe kwa 1 year okay na mo nam se mo twempena ana se mo study mo ho ni study ho mo study mo ho na sam ni ade bia mpiem debi na mo ne na nhia na akopem so ye ho ade debi okay eti wo study ye no wo hu se de na wa wo pe no criteria sa ode egu akwa mu ade gina mu pa ne mpaibo no hu se sofo ye sofo nyame sa wono so a wo betimi aboa wo e wa brabom e de na ho ye na minim ase ono na onye obi a opiepie ana afen so tambia o se owo park so nti na minim se we die nyame ba kra na da be ono kra na
ebe kuta ne Bible mpo ama no enti na ema me hey na unyo o say no se gina park so bom pa ye no se na odwin se nyame ba o na kwa kwhie nyame age ne bag ne Bible okay enti na mu date ne net se wotene fie na so ti fie na se wokọ ho kwosra no woti obi ate ne ba bi nti o ma na makọ ho no o ma ono de no mba ba bia metene fi se me ne me maame na na eti okay eti wanka sase de wo hudwo ni ade no wo se sofo de ono na nhia nada na mo wade ye na wanka sa no we ye virgin na de ko hia sofo aha na menye na wo nye virgin no sofo so nye virgin on de minim ende wo hu ne past ne de wo fefa ma but okay wa fa ma ne de definitely wo nye virgin okay ba wo so na wo so nye virgin na mo ko hia afei awade no wan na free ne fa se afei de ba bia nante a yesterday ehun aduru no yenka ye homom hwan de sa susu de ne bae hwan na di nkan de sa susu de ne bae mekunu ene di ka ono di nkan e kan be ma no ye adwuma ben no ye mpabo adwuma empabo be ya Ghana made atia ya de kwa yiase bia ni nyina bia okay nti na ne de ne tesen wo ye no kakra table so anase wa bie mu a wo wankwara wo kire mo adwuma okay ono ye master okay na oya no de amankra no mo de akọ trek no mo akọ eti aware na hobo no net sen wo sika sen de kom na be ma no so sika sen ne be mu okay ahobo ano ebi wo no ma otimi ka chem se bi opeso oto ade we na ni sika sei na wanya ade kro no so ebi aseye 1000 ni sika wanya se wode beto ade ni 800 okay menso ne so ti na akoye se menso ne so sa nti ebi wo no ma o ka chem se me ma na 1000 Ghana no fa ento ho no mo ma me o de to ho no ma me a de biska bia menya bia no me fa ma no fa ento ho ma nti me ma na 1000 Ghana no na o de to ho no nti mo abo aware ne nyina okay to aso aware ne hihye ni nyina no ewo ma na me diska ma no so on fa ento ho no no so koye adwuma no no so diska ne bia sa mo kura sika ne bomu na mo de ware ye sa wo kan nyina fu a sika sai na betimi aka se mo di wura ware no mo de esen de ko mu na wura so de esen ne ba mu sika e di wura ware nim no eno minti enka ma but wo de anọ so anchen ba ma no me fa ne se me de anọ so anchen ne de okay ebe ye pe cramp na ne de no ebro me de so kra anye bebre sa okay na che se betimi ebe 60-40 betimi 60-40 okay nti aware na chi mo ware awie problems no time ben na hase ye ware na ye tena ye kotena ebo mu no ewo ma se ono so ni bufu a no okasa na odidi atemti ewo ma na ase ntokwa ba no aka chem se obe free edem ho ajame me de okasa minim se ontumi nyesa ebi onso so se me sesa me neoma na me mfanko okay nti saa na no okeka saa ebi ono me nkasa na otwitwi fa me so me no aduane a wondi saa na na etie nti meko ebu akwa no ase na o send me message odo message nti na minim se ebia na me won nchen na no won penti me free hono na odo no aso so na nti sa ye no mokotena bo mu no die na wo ye a na otimu se be ma no na nani nye ho na wonu maduane no a minim aduane no a okay die na wankasa wo ye a na ekofa sa ntawantawa ne ba me shede ni ma de kra me ye me enye obi anye perfect de so me nya ne boni bia me nya ne boni bia se ade we on pen so me de ye no de ma anye ni bi sada okay nti ebra wo free ni nchen no ekwatena wo fa fie ho no mo a na wo hwe wo fa store no e na afa de ohun sa afa de mo ntem no eye etu hwe na tia wo ne ti bombo no na ope kwan atwene mpana no a wonya kwan entwe ne mpana ne tina bra bia na wo ne wasesa ntokwa bo so na okay no de minti min kan se bia eno ntina na amane yesa
but me nene wo honom no me dey kan hu ne message bi na ye one girl na ankasa ana me busa no no say oh enye bibia na girl ni di nanima peska bia man message be na hu ye ase o catch a girl ne say o person ne girl ne da okay na girl ne say me pesa nti me te say me ye voice audio ana me kunu ka say wo ye nhwehwe ni mo pa nti me kotie wa abonten nti oba na ohun say makwa kotie ana o say ade maka ma frɛ girl na didi na tamana na mse da bi nti me peke girl ne number ba ma frɛ no ono hwɛ ye no say makwa ko frɛ girl na didi na tema menka nkyerɛ ono be ma no nkopa girl na kyɛw na girl ni di na nima peska bia ma no enti me ka kyɛnse me frɛ no okay na me ka kyerɛ no na no woka sɛ wopɛsɛ woni oba foforo da na won so na yire message atia donko kama woni ne te da na de na no na woni ne na me ne da na wonya de me ya de na wo ya de ti de na besi esa message aware fresh de ne na ke de tuatua oba tia sabra ware na ho akono sɛ de na besi pa sɛ woni be ma dadam na obekwa kwaye oba foforo voice note sɛ mpɛsɛ me ne eda de na ekoso na wo de no modimo no na enkwani mu anasa de na ekoso okay modimo de age sɛ be ma na ene betumi a kyerɛ but wo wa fam de na wutumi ye ne kama ye de metimi bia okay na afei yenko edem ho asiesie no ebra wo ne ni date no na wa han ne dan ne dada anasa mo ware wie no ena mo ka sika bom de ko han dan edan na yetim ye ware ye kwotena mu no na one me wo honom na onya han ye na na to aso me wo ho na onya han dan no nti ewo ma o se wakonya dan ni bi ase na ohwehwe dan nti okonya bi no e na o se me nkonkɔhwɛ baabi a edan ne wo semani je ho a ba me kɔhwɛ ada ode me kɔ e na tese wakotua sika ni mu bi satam so no aka acha me se edan ne boy 2 o se Fira ne say 2 years no 28 million. Into 28 million no. Maybe man 1,000 Ghana say o catch him say 1,008 and I'm saying 100,000 nan ka ho. Into okotua na kwa no so the Fira ne ka. Into ase wo ma ye konye nyina ye tena bom no. Na Fira no ase o ha no. Nti mi akra say Fira say ka 30 cedi say 3 million. Nti mi na me ase no ni me kunu eye ase ayi omu diska ho achi ne o so de ama no e na ma me ne so se omfa man. Nti me kowra dem na me yi ska no de ma me kunu say onje no omfa ma me na je say o se wo de ne card ya na ese ka bia ni ho bi. Okay, wo sister na ti we ho obebem na ma me say say adenti na fridge no wo de utumi fa fridge ne ko ye ko we post station wo sika say na fridge no de ko mu a etema utimi epejae fridge say ni o ma ni nyina no misika wo mti no mintimi emfa. Okay, TV wo sika say ne ko mu TV no catch me say oton 2005 2005 ne so no oje misika 1000 na de ekotoy na ayi no fridge no so na omo ye promotion nti o catch me say fridge no omo se 1000 no so aye o ma o se oboabo iskana no nti o ma na mama ne se 200 anam de ama no 500 na me de ama no e na ono so di bi count me sheda enim as scanner me de ma no dotu a wakeka bom o de bi so ekoto fridge empa ne nkonwa ne so eno so empa no ka che me se mattress ne de ono a ne toy na empadua no na guy bi wo ba bi a me ye adwuma no e na me share ne se onyemaye e na akonwa ne so no ka che me se carpenter ni ne wo omo ewiem ho nti o so obeje oka amount no e na me nso so me ma ni sika ni bi me ma ni mu half so fan koma no. Okay, eti sadi ya be ma mokwa wade ase ye kwato fridge afa sika bra me fam sika mra keka bom kwato ye to TV afa wo fam bra afa me nso me de me fa ba ye mfa nka bom kwato no akohoma hwana na ye akohoma wo fie o ware ye no o ka kire me se satam ye ware na onye adwuma nti me baby ana me ye adwuma so omo ma me be 1 week ti me ware na me kunu de onye adwuma nti me na me kwa adwuma ba me so na me need time nti
boso me so na me yi me pay na me yi bia na me de akodija na ma no aduane e hye fridge mu nti e bia anopa me sori ahomache a na ma ye aduane e de ahye ko memasi ne ho se be ya ono nso so enyane a obenya aduane adi ebi okra me ba no na wandi na asai na makoto egwe ebi onso so ane wadi bi na wagya bi nti akonhoma ne de me na me na me ye adwuma nti na tambia no me ana na me yi akonhoma nti eche na nyinua bi ye mesi nti wa no akoso so momo o se eno kra no de bi obeka kire me se okoye kra no ma fesika na ama no okoye mesi adwuma ma fesika na ama no nti me de me se nye sika nti na me menene wari nti oka me mfi yes kenti na wo wari nti akonhoma no kwa de nkan hawo hey adi ni o sister Akwaba kasa kase mame nyesa so aben wo sister na yento nkan ye pia wakonwa ne bra sei ne kasa second one mo na ye hwe wo se one de na nkan nyesika kura enti eno akwa ware ye we no ye ntene nka papa se bibia bokọ de okay wunua pa ni mame kro papa kro wachiri basan metri ba miensa wachiri ba miensa okay aware no se de wabọ nkro ni nyina no de na onim de fa ho medamose de minim fa ho ye se ahyase no obeka kye se be ma we no pese oware no no ye de ani to foma be ma no na yankasa ye sha na emwa no because be ma no ye di kan bisa na o se wasua mpabo adwuma but onye adwuma be ma onye adwuma nso de obeda ware oba ene na bobra ni atietie me na nanso ye nipa wo de be ma ba fie se o pese o ware na se wonim obusabusa no hu ba bia be ma no okwa akire kan ye ni bia mu kakra inti ma ye behu se on shada nye ni be ma o ye o adwuma pa se me ye adwuma na o ye serious because anytime bia behu ni bia no aso ote ha obehu no otetete nkofo adwuma mu ni ade all in the name of say osi oyesofo okay okay so beka ye no na oba na ono odi ni be ma aba se ona meware no bibia ni ho abeka obeji atum not chenchina ware na obeware no na sabi enso ye papa afrim ti ekoba se me ma me se ne oni be ma no enko me papa di odi me papa de no o wa akra nti onfa ne nko chia no na se onji tumu di a ene na ye de mpai bo beta o machi ampa o mokoi ena me papa no frɛ se be ma na ba ma na busebusa no ensem binti onde nko be ya anke yenjintum no nware no na yemfa mpai bo entai o machi ene yesi yo eja ye papa kanti ye ni bibia ye beka bio ena eja omode aware bibia hyehye so a ye nyina ye koja o mo fefefa omode ware ye na me ensem we ya o kan bi o hokra na ye me surprise because na omo nka bibia nkyere me enti eche me bete ye ne abra boy na kofa oba fofra one ne ete dan ba akumu a one na nyem no okay because me de na minim say oba ekoye aware mu no ahoche ba na oba ekoye adwuma ba wo so ye sofa nka twen na je sa metiase a e ya hokyere ba ye nti na wonye ska mo akonhoma nti na wo fa ka se tu na beta ne pharmacy ho na because of say be ma ye adwuma wo so wa wo foforo e na wontimi mfa wo baketwa ne nkoye obi adwuma me wo fa ne so no a na esi ne fie e na o se ne wo ye store ama o se be ya ho nchiu bebre okay na no mo hwa be ma na ne bodwo so se oba ne ti ba bi ono so ti ba bi na ne bodwo so sa me wo fa frɛ no ene ne di ho nkomo ma ogitu mu se oba ne betimi akọ okay onkotena okra no no se oba fie de ontimi ntina nti wo ma na oba ma ne call anytime bia otimi call oba ne weekend bia na oba na be ma ne ba ho every weekend oba ne momu ba ba ne kru ne okay okay be ma ne de weekdays ni mu bia na wotimi ba fie o tira se we na kanya problem bia sa apart from say mo ankasa mo ye mo background checks a mo hu se won shada nyensi yefo bia o wadwuma titiri bia obetimi de ahwe mo nuan ni suban bi nso
mo de money to form ehu ye sikasam de ye ntimi emfa mu obi aten na so suban de ya na hia pa eno so me can say me ankasa na mente ho me ni me ku ti Kuwait but first time I me di hu no ye na me bewo me last born e wo me maame ho okay inti me pie ba bonti na me hu se one me nwa igina bonti na ode ne chia me se me sister panyini ba me so me ya the type a me hu na me nim se me spirit no click here but me hu no me nya sa feeling no die na wo no ho a wo ka spirit asem de na so e to da appearance obu ati me hu no pa hwe na ni ase cheese we pa de me ne no ye ntumi e fa hansi ama ne ye me akwasa me man sha dan hwe ne sa bi okay na before then crown so na me hia no kra me hu no because me hu no first time I me di hu no ankasa no me hu se de me sin be me na mo penasem na mo penasem busia na mo penasem oh ye pene so mo nware ne die mo je ni tu mo preko pe okay there was a time cry na me nwa enyim no o de tu manim se ni kun peso otu kwan e ma na me ye adwuma o bank bi ka me gi loan di ama no okay but na me tietie ne nsam na me busa me nwan se nka be ma ne sika ye se na nka me nso so no no se ne sika 1000 am say what na say onye serious say bi obetu kwan because 1000 there no so otu kwan akwa hia ne sika 1000 na hanen kran kra no no so kwai Dubai ana sika 10 million ana gwa no so kwesi Togo ebia na ka kwesi Togo no apa ne kra wi but a chiri no na me hu ne say adwen bi by say u diska na ma na kono okona wa ntua obe ne da na so okona say unua ne wo wie no obeti na so akofo oba afofra na wa mfi unua ne bi wa de na obeti mean say na ese me makoye kwase ampre no nti menya asa adwen no na misare tennis ka no okay na de nti na be ma de mu nua mo de hia fa kwan bi say so wa ba fie ba ye no ho ade o sebe wa mfa na kwantimfi wa ba fie abaye amamre ne amane nyina ye no ho ade kwan bi so no se akwakoba se bia be ma na twempena na se busuam akoko hu a wo de wa ya wo de se nua pani mokoyi niema no mo frɛ be ma na busuam so mo de akire baaye ebe sere mo de hie nso mo de wo de mo nua yi fa so no mo de sansam nyina to abusuam anim ebe de na busuam so ka chem be ma na busuam asem na make sister pani ne nana ko boy ne maame o mra asem ni si no omo ko bo na mane say na ne ba no aye ena omu me ma nkobi enti de si ho de mintimi enchemu ono na enemy sister panyi ko ho enti me ba ye na omu be ka cha me se omu ko ye na ma me ne se akra ne si wontimi nware be ma ne bio because of se be ma ne se onno no okay odo ba afoforo ne chan ono enti ondo ne bio dia wontimi nware no enti nka ye de ne nsa ebebre no ma me ne si onde ontimi njensa no no onde ote ho na ne ba na be ka cha ne se okoware no wakogya no eni ebusan se na abusuafo no ka hin fa ne ebehu wo mo nanka ye hia ne aka ho asem se abusuafo no be bia omo wo no obi a wo ne ba bi nti no omo nye entimi mehia e ma ye nka asem no na se ye begu na ye gunu nti ye mfa nsa ne nkoma be ma no okay didi abusuan ka che mo anie na mo ware be ma na abusuan asem mo ka che mo ano no okay ye be na mo ware ye wonu kunu 2021 ya ana mo bana nya sai wonya 1 year 7 months 2021 month be April 10th April okay ti afia na komonya 2 years and some months edi sai ansa na wo ka che o se wo no na odoba afoforo chen 2 years ni dri nansia na wo ka che me se ondome be 4 months ni nana bra wanim ne kasa kasa mama be 4 months ni be bosume 9 nie na o ka asasem ne chairman na o ka asasem ne che o se wo no na wa wo hwa be ma woni na nante kakra na maware a mwatena be se mfie mi wo hwa sanye so obi na no kan ya be ma no odo me ana me hu ne se ondome e de na hu ye evi se menyem krampo no bi ono ma se me yare na me ka se ono anka se onim bibia ye onsi ono anka se onsi ni o se ne more ne ntimi nsi ni oma okay me ana me si me yare kra na
mia na misi na omu betwa ye pipe mu wo fie enti baby a ye kobu nso no so na emu twe kakra wo tra fie be 3 obi a me yare me ka kire no se nso ne de ono na dware ye sen se mintimi a menjai na me hotomi a na makwa akobu nso no enti mia na me forso ya akonso me wo me ba ne nyina so no akora na da na me masori ahomachi konso no oye nwi bia no afre me nti agese me ja nso na me kono na masade akora na hye kira sa konso no akora ne nwi no afra o ofra o ka ne se me ni papa bi no afra ma se wa besen ko fa ba kasa nyi ono na nyinsan ye wo de no ka ne se rona be fa akora no na me pese me da me ya de me pese me da na ma ba be fa na hye kire na me sade akonso na wo da so da ho no nti na me hu ne se anka aware mu de obi aboa ne nyonko se de me boa na ono so so antimi amboa me na obi aboa ne nyonko nso so onye bibi sa kire se wo boa me na me hu ne se doana na ondo me okay ti sofo a uhia no a wo se nyame yi a kire ne se wo na wo boa de a wo be boa no den a wo be hu ne sofo pani bi ene ade wo hya ase se wo ye sei no ne sofo mpanimfo ya wodidi wo mo achie edidi wo mo na ase no wakọ obi nchen ede sa nsem yakoto nanim baby okwa asori na sofo no ye ware obe preach ye no wagya asori na wagya asori ade ntia o se sofo no ya ade bia na ni nje ho enti baby wono ma se ye ware na me ko Pentecost e was catch me say hwe na mamba asori honom ayo baby ono kwa asori no na dako na maba ho abesra mu ba se da bia Sunday bia me ba asori ho ne de ma memba okay ha nti oka asa no me mete na menim se wate masese baby a me kwa asori me nko honom nti me oka se hwe na mamba no obaye one na twempran ya wo se odo no chen wo hwa na oba ne wo ho dada oba ena mo de ware na se mo ware ye chi ena okoshi asaba yi ya ware ye chi ena okoshi asaba oni me kunu hia ye disen o si 8 months enti me bisa ne se na me bisa me kunu se na 8 months no ekwan be na ofa so a uhia no na o se na omo ye program o ma asoro ba bia na okwa asoro na omo ye program enti program ni ma na ohu girl no ka chen so omo ye program ti ya o mbra bi enti e ho na oje girl ne number na girl ne ma asoro reference na edi ni ko wie sa okay eti bema no ye kana sam ye friend Thomas Adakwa Yadom Thomas Adakwa Yadom ya bowa homa mu abo Thomas abunua eguna so producer bomodin ene nakasa ensem bia wotoma ne ma ne ye tiefo ye ntiemra hello yes kache yifo no journalist for say omunnim nyansa ba ko se go so kurasini ba sa usagewi fakiche journalist for say the person me ne omokasa na sa na yetie nipa ba ko asem ejina radio so ejaji nipa ba ko asem dia it's up to them urona kache journalist for the person omokasa why the sa na ye omoko journalist school no omoko the sa na ye kire omodia say yetimi tie afa ba ko asem ejina so buofo obese sa me dem no de okọ wo na sika no ahwe me wo na wo sika no ahwe me na oye sika ni ba no ahwe me sika ni ba nka mo ni bi ankyere wa na wo abusuafo ombe didi wachi e de wa ko radio so akoko menimu ase ti no it's up agumenimu ase awie se journalist for no kachom odi okapa ya to be se me no meni omo kasa acha be se me omo kasa anya nya kwatna you krasini ba sa china you krasini ba pa usa una minye krasini anka ona mbefa you krasini ba pa minye krasini anka ona mbefa siaba wa be se sabe dem no me ya sa dem no me nya ha asa de ma ko redu su sa dem no ma o nyame na chia oka wo nyambe wo o ba brepa o ba bre ya mo se se nka mi mu no brewo me se bi ma nwu o wo no busuafo be wu mo yo ya mo se se nka mi nwu no so we say again we down second na jao we tikan family bi mti wa jao na wakonu ilaka na ye de wakoto hospital ma konum laka nkonum laka ma konum laka esi wa adwe wa bodam na ne nam ayi dambo pa na mo bo se nka mu me na ma bo ahwa na me ko bo ne pa una mo bo pa me ma nom laka obi na ka kire me
One na mahinsan ho. Me more than by mo sobre. Mo soble. Me gi me ba ni me free mo sobre ni hia. Wo sa ba su senda. Empa from so da wo. Wo so sa no ma me wo sa. Wo kwasi aba te se wo. Jimifo. That's it. Go. We Jimifo pa. Me that's it. Why? Go. Me that's it. Me Jimifo be ma me that's it. Eni sha wo ni wabusia for why? Amo be sirati. Nana kuya. Eja nyansafo eja wonimu de wo se woni wo pese woni ye kasa ejimifo te se ye wo pese woni ye kasa sese susu ye de bibia ma wo ankede ne wo ha obiem Thomas yourself frey Thomas ye nyansani ba ma wo nya point ka to fa crack ka wo to fa ha wo de fa dropping kura bra ye betua se wontumi so kura na wo de ye fra no fire na ka kire ye cars na donso adwuma ye dia no etinka ye kware ye baba be fa na ye de wa ba ye jimifo no ye jimi o ye na woni mo ye jimi ne egu ha o ye jimi si wa hu ye jimi nti obi wu a ya asem eti ye jimi no ye pesen ka wu asem na wo nyansani ekwan a obai di wa fa so ni ka ye twen adan na yafra wa wonfei adan na wonkyira wa chiri kwan maye nyansani ba ma agimifo re twen wo ye twen ye so Thomas ye twen ba ma 20 gram ba ma ho fefo ye ba ye nya udenie ye utomrosie animu kama aho fe asia pata ye so ba ma agimifo ne twen ama ya jimi o unsi ya jimi ya samo ya jimi etin kanyansani ya pewo baby ka kire ye sesi e ana ya fra wifa wo de fa obi nim Thomas a won kan kire no sesi e se jimi fo na etwe no o me kire ni nsemu na ye hunu de ye pese ye ka ama adan na ye fra no won fen enu nyina ya hwehwe wo woni obayi prisu nyina ya se wo de woni ye nyede enkasa anka woni ye nkasa Thomas afa anka no anu no ya wie na ka wa kirem efrise bia ababa awe wa ye obibi a eya etinka ye fra wi na ka wa fa amaye na ka ya asem no ye twa so ye de etia na ye hunu de ye be ka na wo mfa ye a wo se ka che ye se ye jimi wo pese ye ka de asem a Thomas pese ye ka de asem a Thomas so wa abusua munim ekwan a Thomas de ababa awe ya fa so eti musu mu nyina munim won kan che Thomas nyansani wo mra meche ye nsem nim na nya saa ama emra wo ho na wo Ghana wutimi ma wale wo bi baba emra kakre na metete ne saa na wei se wo beye nse no obey wo nyame ate he wo ma me watete mu yiye wo ma me atete wo yo mpene ho asem wo mpene ho asem ababa wo yi mpene ho asem na ke obey bi na wo tena ase ye wo ne na wo na wo tena ase wo wedded wife na wo ka kire se ba me ka se me pewa na me boa na we die me pray die me do ne pa na opagya ne sada at once na nyame amoa wo anu ani se wo de sekan cho no wo ku because asema wo ka kire no ekum sunsun e ma ne bodam kora me ne kora me hu se ma bebre kora mo adwene no kasa tenten na de won ko ne ba wo kasa no wona ni da ba bi asa wo hwe wo hwe se dabre ni nyina ye se ya bia eti nyame adom wo obe do ka kire no at once no wanya wo hwe mi kuru kwa ha yo ba ha yo wo de wajai bibia ye de ama wo fala na wo kwa ade ne befa so na asa ba ka che se ejimifo journalist na wo mugugugu ha no ka che o mu nze o mu ye kurasefo wo ni wani abie no wani miye yanka ba fo ba se aye ni sei wani miye yanka wo ba kama sei ka ba fo na ye ni sei ama ye twen no se wani na wa amfa ya beto ano ya baba beto ano nyansani be ma no ye be sa ba biem enti o do onfa ya frɛ no fama ye ne ye de ye ni mu an se obeya kan de okay eti se de wo ka kire ye no ye tie wo de ya wo de ya okay enti ye sere na omo aye na wonfa na on kire ni diem en kire ye na nya saa
Bombu na ese ba no. Yasam ebaji tosa na nakuya koko. Na nakuya koko. Mo yese na koko ne papa ya. Oba na da ho kama. No kwasem nie. Ewra be wo hwe ne wedding pictures pa. No kwasem nie. Ama ne wo fankasa. Awura ne wo fankasa. Ne ho fe. Fankasa. Ne ho fe. Hwe wa hwe. Waba. Yo okay na wonim se edru se ya ware no wa kwa boso se mejaye no ane una so wajaye o yenim se ade ba ko so ane board den wo Ghana pa divorce ne board o ne board pa ne ti ye kwa homa so na ye ne ye lawyer media general ye lawyer papa ye ne na kwa kasa ne ahwe ne se se ade obai se ware no mpabiem ye de enwa ware wo de mpabiem ye kwa kama o na nakuya so wadom pa wade kanipa bom yenkwa kama wo awade no mpabiem ane ne ye de ehia awade no na yenkwa kana wo mpa awade ni biem nte se upasa wo de wo ho na wo ja awade no mebo a okay ne santi ye ne lawyer papa ye no entwen komo mira me ne atie fodo ase mo hanso okay minim say ya tete say divorce ne board den ya say the board dey very expensive e wo Ghana ha say wona emra ne kura bo na munim process no de na ya famu ansa na obi etimi ade na ho de afra wade a eti say ye emodia na ma divorce de di nka ne board den pa wo Ghana sa divorce no like months ya me board etimi divorce kan bi na onze akwai to say konfirmi ni eno omusi amodo omuka so amodo omo ye na enti obi omo ana mo so amodo omo ho no maware enti no mo ara ye so mo sa titi omu a eno no abi se court na titi omu ni bakra ntimi titi omu chokonko ni se ye nyankopo aka bomu no eno bi an titi mo enti no akoba ni sa adi se emrana nkasa eko investigation no hwe se aware no gu ampa ansa na emrana nkasa titi entino emeno no eho ka doso efi se ari no kokota se o file de se o file kra no eme ka to de bia we lawyer divorce na nkasa no be ya ubetimi aye we lawyer ubetimi aye nsa na so wan hwe ya na akubuetia ntino ye se de o file ya dia na no ka wum kakra okay dienti ya frawa ya pesa lawyer wo bo ne se o ma ware ne nya fie nko ade keke wo mu ko court ekosensan ye 2021 ya ana wo mu ware ya wo bu akonta no mefa nsem fie mienu ne kakra emu na ye kwei ekoba sese se obaye se ne gina sa wade no wo mpa bie mu yi se wo hyase a won hyase mfiri san Nidikai emrano be bisase edi na won pedi won tuye nya bibia ntina so a emrano nya dia court bi gu aware no ntino se wupuye bibi gina so se assembly ti na mon pedi se etasu no a court no be gu aware na entasu no a court no be kasa sa kofi ne kwaware ntini me gina nyina so okay ti ye die ye nyina so ne se be ma na twempena wa yire wo mpena nka ye normal na enso so no watimi asompra ne nsa ewa ne yire nim aka che ne se ewom se be yire me do na me wade wo de na enso me do me mpena yi e che wo eno emunya do enough se oba no betimi agina so e de ja wade nti se ye mpena onye no wade waye obaya wotie studio haide waye ne ho ade emremo ane nyame ani nyina waye ne ho ade second one de onye ne ho ade de second de onye ne ho ade okay ntini wakotwe mpena ntemu no mremo ne ya adult ntemu no ye nyina so akot no betumi agina so e de egu aware no ntino etasu na eno no se onu oba no ofisi onu so ompe nti onu no se edikan ekokot na okobo okaka na se mokot
okay eti eka dudu e se de wo ka se manso ne boardin eka se no ye hwan ka nam se be man na di ka gu awade mpa ho fi oba ne de na kope na wade na so be man na di ka bo adwama ya wasase su dua se wo be ye o ye de yire won pe no eti sa wade ja ye ho ka se ne da ho a hwan na wo se otua sa aka no okay ni kai no wo ba no a wo de wo pe so aware no ifiti ase ne de wa na wo be file nti wa ho na wo betua na ye memu no se ono bi so na so se we ba wa bo adwamaya o court na obeka che court na obe application se ka obebu bia no ye nji obema no ebi se obema no ye kofa bai wa nkofa ma anko wanya ware ana wa amba court nti no ka obebu bia no bema ni ntuama no court no bepene ye to so ni sisi na ware ni nguye omumu na atete ba ware ni nguye nti no se bema no koso ebo akoma nti no court na obetumi aka se court se fiti fie ba kuni ana busumi yeti bema no o ma me hweda o mbo me akomwanda court no betumi yenge gu aware no court no beka se kusita na yibi gu aware no ese umma abayo no ikasi busumi bia kusita na yibi gu aware no ye to so no se nkwala wo nu so a ese osade osaka tre court no se akwara no school fees ni ade no oni se enye dipa ba ko na efa but edipeni won adwuma oba ne ye so no adwuma wo ye no enye edu ya obitumi asa aka tre court no se be ma no empe edan ma oni akwara no no mo hai na emusika se ni bibia no be ma ni ntua akwara no school eni bibia so be ma ni ntua se ba no so ye adwuma kakra obitumi aka se okay ye 50-50 ye check ama ye tua on se ye ma no ebo oba no hu bai kese sin bema if you say on the your society ne ewu no ma no ye more honorable in the area the court is quick court no quick to come to the aid of oba no nti no no de emra no on the side emfa ho say no me power we e person to our we if you say bubu baby say bibian kaka papa enje credit nti no sisi no omna de no open aware na de akosi ni de se be ma no ne faka ni na mfitiasie ni de so no to bibi kakra no de file no kokota no wa jina ne na so atere court ne se sisi no ongia de biatna so ni de biti be ma no so mba akoma akola ni school fees so ni ombe di ni ade ni na nwa eni nti court no em cafe sin no fambe no ni le ti no yi aware ni na court ni ku aware no so a se be ma no o pe bi kakra ma no na ni na limoni eno no de obeka tere court no so be hwe adwuma be ma ne ye tike fa ni nsem ni ade na court na abo egu bi ama ne se on fa nya wo kwan okay eti lawyer said ya wo kan sesi a wo bayi what investment nyina kwasha wade mu bad investment wo boka se suso afa no paso se share na bra bo from enfie mienu na ekoi miensa enan ba na so ba ne nyanya sika entu sa na mo no a wo ho kwan se be ma foforo ba na akwan mu a wotumi ade ni to na mo ana oyi bibia no ekoye se be ma foforo ni ba na aware no ko ware a eno ni de ubeti amra emrano ye free bigamy say why asori aware ana say ordinance marriage na wa frechi asa ko ware foforo whether a customary o wedding o weti amra and then bigamy o call ye me anymore section 263 which be dem fi intino o pese o ware foforo dia say o make sure say na ware no 87.9 to pencil bit me go ware no na lawyer wodin sa ko empra ko won timi ntwen sa empra do betimi atwen
Ni deɛ mpra deɛ ɛne deɛ wotumi twe ɛne deɛ wa sama na ɛkɔyɛ awareɛ deɛ a wati amra. Okay, where the tow yanya te ya time nti where the roma yanya nte so say bia ware ne nyanwu ye wo court no say bia akɔtwe mpra na say no so say nyinsa ne awo ba mu a ba ma ne timi de ogina say ne emu me jeli wa no so sa na te so nyinsa ba mu a say sisi no ba ma no ono kwaware o ono so twempra na so twempra nti si emu ni nyina no moti amra munti amra de na munyina mabo adwaman emremu nso no adwaman bo nye crime. Okay. Okay. Enye crime money na waye but enye crime na ye crime ni ye ne wawari no wasa ko ware foforo nti se nipa no onye ne ho ade ade a eno no nran tumi bem emra no beba mu the open grounds akọ divorce a ne no waka so be ma ni boy adwaman ana oba no ko boy adwaman nti emu ni ni na ko boy adwaman nti na no ndi na mo kokota eno eba ne sa the court no bo be ma ne ka ombo ne ka kese ebizo no ni na no ma fomra no. Okay, papa lawyer ya da se pa wie na se wo boy pa na nsamra lom de huna bi mu ha senti ya ba da se de aka no ya no beto aso back door nyame show ya da se yo that's it. Media general ya lawyer for no ba ko ne ne kasa ye no media meti yo se ekoba ne sa wade de wuntimi nwade na mpra no kura no sa wokotwe na onyinsan ya be ma ne betimi afale am ya jelu ni ade a so hono ni ade na so lawyer be kire mu ama ye hunti we de oba da nya sisu dua se awade no wompa bie mu ne de na e wo sa na mo a wose wode gu akwam lawyer abamu de wose etimi boa no na chese wo twe no ho na ye wi abahwesa so se be ma Thomas ne ba no wo hwe no anase wo hwe nam se no so ya sempofra e wo se ye kan ye call currency ventures Zahara Mr. ne G capsules enro ne ye Dr. Kwaba bibi aboko de boko pa na so okay nyame adom bibi aboko for yerem ama medase ewo akonya ode mame na mede enchia pace yesu firi aso ye ma wahwefo ene watiefo ne ganafo nyina na ne ye nupa ewo dwaso a ho adanse ene ho wonders a ye nro yiye ana ese bo amanfo ho nkomo ana ye besom awie na ye adu a ye fe no Zahara Mr. ene Zahara G capsules eye edro won so a ene ope edura eye number 1 immune system booster pa de ya untimi enyi eduro bi amfiri ho eduro na ne Zahara Mr. ene Zahara G capsules sa odofo owo ho na de bia waye nofo bibi kakra bi wada sesa kakra bi onko na obo wan ketenkete na nipadua no entimi enyina so ensipi ensita enko na dwuma so ubon se wo sori a na waposo na nipadua no entimi enyina so a edura enne aba unya ebe boost immune system no amonya hoden ene Zahara Mr. ene Zahara G capsules na sa dre esa ye dun won so a sa oye oba na wo ho na white anase odepua ene wudi esie na wo so ndro bia hwe na still unhu difference bia ewom oba edura me kanfo dia ma wa ebeboa wo ebema wa himfi ho no achi yopo ene Zahara Mr. ene Zahara G capsules oba bi so wo ho a enam afa enam yare bi te se gonorrhea ama sebi ensansan ati egu na himfi no so oba mesrew pe Zahara Mr. ene Zahara G capsules enu ni adura ebeboa enu ni adura onom toatoa so a gonorrhea bia ahya so ache infection bia etete wo aduro no beboa ayi ni nyina ade afiri ho oba bi so wo ho a okompema wonte de enu an se oda ho saa oba ene upadura onoma ebobustu pa moatenne wompema aduro na ne Zahara Mr. ene Zahara G capsules oba bi so wo ho a onya ne mensesa o sanke ba 5 days anase 7 days no na da krope etwa oba wo ho na upadura ebebustu ama oflo no atima baye a menstrual pains bia uwom ebeyi ni nyina ade afiri ho ama wo de a aduro na ne Zahara Mr. ene Zahara G capsules bema bi so ho a wafa infection enam yare bi tese gonorrhea syphilis ama ensansan atiagu ne bema no ho ubo so na so a na ne bema num nyina ehyehye no na emu bo no pe
bonso ojonso so a na ne jonso ni mo pai mienu na onama bo se insufita efiri ne bema mu eba bema mentena ho edura ebeboawo edura ebeyi ni nyina efiri ho gonorrhea bia ahye wo so ache syphilis bia enu di asi edura ebeyi ni nyina efiri ho ene Zahara mixture ene Zahara G capsules ya dure esa ya do won so me se no bra bi wom se osa pa etetewo se osa enu di asi bo se undidi yempa na oyemu dwan aduane so to oyema na oyemu dwan odofo pe Zahara mixture ene Zahara G capsules ekira kwan odi ya ne se obekọ herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop bia ebenwo oto aduro na mixture no obehwie no cap no miensa anopa na the capsules no mienu aka ho aduro no mmeso a no wahwie mixture no cap no miensa na the capsules no mienu aka ho odofo me pa chese odi ensuo no na benom topaye no nom toatoa so se de beya yale bia etetewo aduro no nyina aduro no ebeyi no nyina e de afiri ho amawo odofo mediafo na meseno ebetudwa ebia na opeye nnuro bi aton anase nkomo bi wo ho odofo frey nsisi a ne ebeje wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 odofo ya dra ya frɛ no hindi herbal mixture na odofo hindi eye ya dro won so a ebo odofo bi a malaria fever tete no odofo se atiridi mo wona betena mu na ene wudi asi na o sori ano pampo akọ wadwuma so no na wa poso nyina ahwehwew na wonu mato